Yemfrin kwa ha na yenkwa Asante mantem emuna bosume miensa ntem ne ekwa Asante mantem a ejahwere mako ha ne aduonu nso na ama ne homne so nipa nwoche ena nam se eja no so atwa nanom wonsie do na mpanimfo susu se ne nyina ya sobrache ye omanfo binom eye ene nimudie ya ewofa eja ho ya se ye toto nase na ama no aba ne sa na ya amade boni nana awuku denchemo de nani adinsem nochi Wobe bosume miensa ede konan mu ewo mfempimienu ene aduonu no eja eto ye wa Asante mantem ya eye ahanu aduonu ensia se wode toto afi mu die ya ewo sabre mu a na ese akofom kakra enne eja eto krofurum no ebeka ho bi emane ye wo ha ene aduonu enson edumjafo echirima yani a yemane enna ho ewo enniema ebetimi amaja hyehye aba no ene na akofa sa highway ede aba wopanyino kasa ede ma fire service for ewo Asante mantem ya eye DO3 Desmond Aka Yenyina esesa esuban na yehunu kwan pa yede yen mosquito coils yen candles yebeye rewiring ifia ayedada wayes no ache adi more than 25 years no e wose yehwe na yesesa ye penkofo so ama waye wiring installation ye penkofo a wonimude wan ya hyeda ma won abodin krata energy commission a obetimi aye nsisi e de aboaye na yade ahunidie mapanso so agu akwam ewo ye offices ni yemfie na nkura ne nkotre ne ntafra doso wo ho no saa amwa ni nyina afiri ho a eja no so ebeba fom wasan editu dwase enkyerɛkyerɛ ene bema saa ohaw ya ekoso no eto atwa anase bebra ase kuma senkwan yetimi identify slums a ebebro 10 a yetimi akohu nyina dagomba line de wa sokwa ne nsambia nyina yetimi ne wa akodi nkita ho ya kyerɛ kwan pa se one dan mpo se wo si a won famfa so na ne nyina nkamfo ano just the city authorities ne bam na wo pe ba bi a eye beboa na wotimi relocate wo nyina kosa bia ye no sa wo hwe ahase ya ehyiye pa enam se enye edan ankasa nti amanfo wa hase ye omo sesa enkyensen ene ne manema ye nade wa hase no akwa akoton nipa pi antimi amfa hwe wa hase kakra bi etimi nyomo ne mako anase mienu de omo hwe ne se wo betimi asi omo dada mu biemu mention of mna sebedwani onyamfo akwasi kunadu ene dei ebo apro ewo bia eja na etoye ewo krofurum ode to adom kase enem se wabekeka ne nsase na waso ne manfo no asene enema ase ne kwa akire ye ne nadumfo so ha ye head extent baabi a ne tire yi mu akwa akodunia ho bia setene mu so de ne nipakro ne ye se bi oyishu maker opomade onu aduane na muwa mu no kakra ebetimi ayede aso na se ye ntimi fo mu nkugina fapem na omo wansa ni gya na eba no ba de ebetimi ama omo abrabo maye omo ha kakra mo ma start abrabo no foforo no ye beboa nyame ye da na sense okra bia anhwere nana awuku denchembo amane eboni